Memamu akwaba eba addition into aso iso. Ene eba bisua functions e C++. As yɛka sɛ function a ɛkyerɛ sɛn. Function yɛ code bi a yɛatwerɛ ne sɛ ɛnyɛ adeɛ pɔtee bi. Na function code no ɛyɛ code as yɛtwerɛ a yɛtumi de yɛ adwuma mpɛn pii si yɛhia nko ara deɛ a ɛwɔ abere a yɛnsan ntwerɛ saa code no biem. Na sei ɛna yɛtwerɛ function code no ɛwɔ C++ mu. Nti sɛ yɛhwɛ code yi a ɛwɔ soro ha sei a yɛfrɛ no function declaration anaasɛ function prototype. Na ɛka kyerɛ compiler no sɛ function bi wɔ hɔ na ne din ɛyɛ C a wei no ne din ɛde add ɛne function no return type a wei sei no function no return type ɛne int wei sei. Ɛna afei function no parameters a saa code wei sei no function no parameters ɛne int a ɛne int b no. Na wo deɛ mɛkyerɛkyerɛ function name, function return type ɛne function parameters mu akyerɛ wo sɛsie nti mɛnwɔre koraa. Afei wɔ function prototype anaa function declaration mu no ɛyɛ a ɛmfa function no adwuma a ɛyɛ pɔtee no ɛnka ho. Mmom ɛka kyerɛ compiler no sɛ function bi wɔ hɔ kɛkɛ. Na code a ɛwɔ aseɛ ha sei nso yɛfrɛ no function definition. Na ɛha ne yɛtwerɛ function no adwuma a ɛbɛyɛ ankasa no. Na wɔ saa function yi a ɛwɔ ha no dwuma a ɛdie ne sɛ ɛbɛka value no a ɛwɔ variable a wei sei ɛne variable b wei sei abom a ɛno nie variable a plus variable b. Ɛna code yi a ɛwɔ mfimfini ase yi nso ne din de function call. Na saa code wei ɛne yɛde frɛ function ne sɛ ɔmmɛyɛ n'adwuma. Nti sɛdeɛ mekaa sɛ mɛkyerɛkyerɛ ne nyinaa mu yie akyerɛ wo no. Sɛ yɛhwɛ ha sei a ɛyɛ function prototype anaa function declaration no. Sɛdeɛ medii kan kaeɛ no ɛka kyerɛ compiler no sɛ function bi wɔ hɔ na ne din ɛde add. Ɛwɔ parameters mmienu a ɛne int a ɛne int b. Na afei ne return type no nso yɛ int. Na add wei sei no ɛyɛ function ne din a yɛde ama no te sɛ deɛ nipa biara ɛwɔ din no. Function biara nso ɛwɔ din. Na wei no yɛfrɛ no add. Afei int wei sei nso ɛyɛ return type. Na deɛ ɛyɛ ne sɛ ɛma yɛhu adekodeɛ a function no ɛde bɛbrɛ yɛn sɛ owie n'adwuma a ɔreyɛ no a. Nti ha sei function ne wie n'adwuma a ɔde value a ɛyɛ integer anaasɛ whole number ɛna ɛbɛbrɛ yɛn. Nti ɛha no sɛ double anaasɛ float ɛna nkɛhyɛ ha a ɛkyerɛ sɛ function ne wie a anka ɔde value a ɛyɛ double anaasɛ float ɛna ɛbɛbrɛ yɛn. Ɛna function bi wɔ hɔ a ɛyɛ a na void ɛna ɛhyɛ ha sei. Ɛno nso ɛkyerɛ sɛ function no ɛwie deɛ ɔreyɛ a ɔmfa biribiara mmerɛ yɛn. Afei sɛ nka strange ɛna ɛhyɛ ha sei a ɛkyerɛ sɛ ɔde value a ɛyɛ strange ɛna ɛbɛbrɛ yɛn so wie n'adwuma no a. Nanso code yi a ɛwɔ ha yi deɛ sɛ wode strange ɛhyɛ return type ha sei a na sɛ wowura ne code no a wobɛnya compile error. Although wobɛtumi ɛde float anaasɛ double ahyɛ hɔ deɛ nanso sɛ ɔde answer no ɛba a ɔde bɛkɔ float anaa double mu. Kyerɛ sɛ answer no ɛbɛyɛ point something. Na afei wei sei no nso int a ɛne int b no yɛfrɛ ɔmo parameters. Na aha sei na ɛgye numbers anaa values na ɛfiri saa code wei sei mu no ɛreba no. Na function no de saa values no ayɛ adwuma a yɛse ɛnyɛ no. Nti ɛha sei no parameter a ɛbɛgye 3 wei sei. Na parameter b no nso agye 4 wei sei. Na saa values wei sei ne fɛ no argument. Ɛna sɛ wode 4 no ɛba anim ha sei na sɛ wode 3 no ɛkɔ akyiri ase a parameter a no ɛbɛgye 4 no na parameter b no nso agye 3 no. Sɛdeɛ yɛahyehyɛ no a pɛpɛɛpɛ. Ɛna sɛ wɔamfa parameter biara amma a wobɛtwerɛ parenthesis wei sei ne nko a anaasɛ bracket wei sei ne nko a. Na sɛ ɛba ne saa nso a na ɛhyɛ sɛ function no ɛnhia argument biara. Nti sɛ wofrɛ function no a ɔmfa number biara ɛnhyɛ parenthesis wei sei mu. Afei nso saa code wei sei deɛ yɛse ɛyɛ a yɛde argument wei sei ɛkɔma parameters wei sei no ɛno nso yɛfrɛ no function call. Na aha sei ɛne yɛfrɛ function no ɛma no ba bɛyɛ n'adwuma. Ɛna wei sei nso ɛde main function. Na
ɛha sei ɛna yɛtwerɛ C++ code biara egu. Ɛfiri sɛ yɛrane C++ code no a ɛha ɛna execution take place. Nti sɛ woamfa main function wei sei amba a ɛkyerɛ sɛ wontumi nrane C++ code no. Nti sɛ wopɛ sɛ wofrɛ function a ɛyɛ main function no mu ɛna wobɛfrɛ no. Na sei ɛna yɛfrɛ function. Sɛ wofrɛ function a wobɛdi kan de function no din aba a function wei sei no ne din ɛne add. We are now the parenthesis ato aso. Na parenthesis no ɛte sɛ telephone. Ɛno ɛna ɛyɛ call no. Nti sɛ woamfa parenthesis no amba a function no ɛnto ɔfrɛ no. Na afei ɛha no sɛ function no ɛwɔ parameters a wobɛhwɛ data type korɔ no a yɛde yɛ parameters no na wode ɛho values ahyɛ function call no parenthesis no mu. Nti sɛ ɔmo de int a wɔn nso de int values ɛna ɛbɛhyɛ parenthesis no mu. Na sɛ ɔmo de string, float anaa double nso a wɔn nso de string, float anaa double ɛna ɛbɛhyɛ parenthesis wei sei mu. Nanso sɛ function no any parameters biara deɛ a ɛne ɛwɔ de parenthesis no ɛbɛtoa function no din no so kɛkɛ. Ɛna code yi a ɛwɔ ase ha sei nso yɛfrɛ no function definition. Na ɛha ɛna yɛtwerɛ adwuma ankasa a function no bɛyɛ. Te sɛ aha no function no ɛbɛka value na egu variable a wei sei ɛne variable b no abom. Nti afei yɛnhwɛ sɛ deɛ yɛde function ɛdi dwuma ɛwɔ programming mu. Na sɛ me video wei sei aboa wo a mɛsrɛ wo sɛ wobɛlike, wowie a na woacomment, wowie a na wasubscribe nso ama me sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mede video foforɔ biara ba a wo nsa bɛka. Nti yɛmfa no sɛ yɛpɛ sɛ yɛcalculate rectangle bi area a sei ɛna yɛbɛyɛ no. Nti sɛ yɛhwɛ code wei sei a aha sei ɛyɛ function prototype anaasɛ function declaration no. Na saa code wei ɛka kyerɛ compiler no sɛ function bi wɔ hɔ. Na function no ɛdin de calculate area. Na function no ɛwɔ parameters mmienu a ɛne double length ɛne double width ɛne return type a ɛyɛ double. Na code yi a ɛwɔ ase nso yɛ function definition. Na saa code wei ɛna ɛkura adwuma a function no di ankasa a ɛne sɛ ɛgye values na ɛwɔ ha sei no na a multiply ɔmo. Na owie a na wa return results no akɔ baabi a yɛfrɛ function no. Na ɛha sei nso ɛyɛ main function. Na ɛha na program no execution ɛfiri aseɛ. Nti wɔ main function no mu no yɛdeclare variable mmienu a ɛne double length ɛne double width. A ɛno mu na sɛ user no ɛbɔ numbers no a ɛbɛkɔ akɔgu. Na wɔ main function no mu no yɛafrɛ function a ne din de calculate area no. Na yɛde argument mmienu a ɛne length ɛne width ɛna ama no.
nti sɛ yɛrane code no a ɛbɛdi kan abusa user ne sɛ enter length ɛne enter width. Na sɛ user no ɛbɔ a na astore egu variables wei mmienu mu, length ɛne width wei si mu. Nti ɛstore gu mu wie a na main function wei afrɛ calculate area function wei si no. Na yɛsan sɛ yɛde length ɛne width ɛna egu mu sɛ argument nti. Na length ɛne width no ɛnso ɛyɛ variables a sɛ user no ɛbɔ numbers no a ɛbɛkɔ akɔguo no nti. Values na user no bɛbɔ no ɛbɛkɔ parameters wei si mu double width, double length ɛne double width no mu. Na function no afa numbers anaa values no na wa multiply. Wie a na wa return answer no aba abɛgu variable area wei si mu. Nti sɛ print saa variable wei si a benya rectangle no area no. Nti yɛrun code na yɛnhwɛ. Nti ɛna aba no ɔse enter length. Nti yɛmbɔ 5. Ɛna asa aba no enter width. Nti yɛmbɔ ɛno nso wode yɛmbɔ 4. Nti answer na aba no the area of the rectangle is 20. Nti ɛbaa saa ne sɛ program no ebisa yɛ sɛ enter length. Ɛna yɛbɔ length na ɛbɛ store egu saa variable wei si mu. Ɛkyerɛ no sɛ ebisa yɛ sɛ enter width. Ɛna yɛbɔ width no nso a ɛno nso bɛ store egu variable wei si mu. Ɛna yɛde saa variables wei mmienu ɛna ama calculate area no sɛ argument. Bane saa nso a argument no ɛde bɛbrɛ parameters wei si no. Na function no a multiply saa numbers no mmienu. Owie a no a return ɛde aba abɛgu saa variable area wei si mu. Na print variable no nso ɛde aba abɔnten. Nti print aba abɔnten a ebenya 20. Esan sɛ 4 times 5 ɛyɛ 20. Afei yɛnsan ma ne baako nka ho ne yɛnhwɛ. Nti asaba enter length. Nti yɛmbɔ 2. Na asaba enter width. Nti yɛmbɔ ɛno nso 4. Nti ɛna aba the area of a rectangle is 8. Esan sɛ 2 times 4 ɛbɛma yɛ 8. Nti saa na function ɛnso ɛyɛ n'adwuma ɛwɔ C++ mu. Na sɛ w'ani agye video wei si ho a bɛsɛ ɔsɔ bɛ like. Wie a no subscribe. Wie a no gya comment ɛwɔ aseɛ hɔ nso ama me. Sɛ de bɛyɛ a mede bɛbeat YouTube algorithm no na ade aboa wo nua.